Yɛfrɛ no Company. Company. But ne din ankasa de Mohammed. Mohammed. Ne din ankasa de Mohammed. Mohammed. Eh, Company, yɛma wo wakye anɔpa yi. Ɔfa biribi abɔkɔ na mo so. Eh, anɔpa yi deɛ mehwɛ wa wotumi sɛ biribi a ɛkɔ so w'anim ada hɔ mɛboa. Ɛsɛ w'anim da hɔ. Ɛdeɛ wama makae papa bi a ne yere wɔ fufuo na ɛɛ ɔte n'akonnwa mu ɛna ɔrehwɛ ne lotto book mu. Na abere a papa no rehwɛ ne lotto book mu naa na ne mma na ɛwɔ hɔ no, wei a na wayi bankyene baako na wadi, wei a na wayi bankyene baako na wadi. Eti hɔ a na ne yere no ka kyerɛ sɛ, ei, Kwasi papa, Kwasi papa, hwɛ sɛ Kwasi mu yi bankyene deɛ, ɔse me deɛ medaa me ntoa. Ɔno deɛ ɔdaa ne ntoa. Okay. Abusuafoɔ, saa na ɛteɛ na yɛgu so a yɛtoa dwumadie no so. Ɛnti Akwasi, na mebisa wo sɛ sesei no ɛɛ na yɛ sɛ sesei no ɛ obi a ɔwɔ street ɔwɔ so dada, ebi a obi a ɔnom wii sɛbi, obi a ɔnom cocaine, obi a bibi nti onim sɛ n'abrabɔ awie, ɛna ɛnɛ ɔde wo program ni ba bɛboa saa nkurɔfoɔ no. Oh, Nyame nhyira wo, Nyame nhyira wo paa. Na ɛɛ sesei no asɛ me me hu ne sɛ asɛ Nyankopɔn ahyira wo ama n'aboro so na ɔde fa hɔ anaasɛ wode wo ankasa w'abrabɔ ɛna ɛde yɛ saa adeɛ wei? Deɛ ɛteɛ ne sɛ, sɛ bɔmɔkyikyi firi nsuo ase bɛka kyerɛ wo sɛ aboa dɛnkyɛm wawu a, sɛbe yɛnnye no akyinnyeɛ. Saa. I be on the street long time, magyina street, menim sɛdeɛ street si teɛ. Hwɛ, yɛwɔ bi wɔ ha ɔwɔ street but ɔnsmoke o, Oh, but okay. ɔgyina street. Ɔno ɔnsmoki, ɔnyɛ hwee but street life no na ɛma n'ani yɛ dɛn? Ɛgye. Okay. But sɛ ɔwɔ fie a once a wapue kɔ street no, ebia sɛbe na n'adamfo bi yɛ korɔmfoɔ, Oh, okay. ebia sɛbe na n'adamfo bi yɛ, memfa no sɛ wudini, ebia sɛbe na n'adamfo bi yɛ tiritirani, but ɔno ahu no, ɔnyɛ tiritirani no bi. But mpanyin ka asɛm bi sɛ, kyerɛ me wo yɔnko na menkyerɛ wo suban. Enti ɛkɔba saa a, efie no a wɔte mu no, adeɛ yera kɔ a ne yɛde ahyɛ no. Yɛde ahyɛ no. Because ebi nso a ne wɔnfae. Oh, okay. But ebi nso so a saa bere wɔne ne ho ankonya adwuma a ɔbɛyɛ. Okay. Baa yɛde ataage no sɛ ɔmpɛ adwuma. Okay. Enti yɛmfa ma ne nyɛ dɛn ɛnyɛ. Mekɔ saa tebea no mu bi da. Menim how a saa situation no esi teɛ. Oh, okay. Ɛna mese no, mentena hɔ. Enti wo a wofi sɛ wowɔ Gato anidasoɔ no asa. Yɛ obi wɔ hɔ a ne titiriw paa yɛ nsaanodwuma. Yeah. Nsaanodwuma. Ɛyɛ paa. Yɛ obi wɔ hɔ a ɔpɛ sɛ osua driving. Okay. Yɛ obi wɔ hɔ a ɔpɛ sɛ osua carpenter. Yɛ obi wɔ hɔ a ɔpɛ sɛ osua fitting. Yɛ obi wɔ hɔ a ɔpɛ sɛ osua art. Yɛ obi kyɛ sɛ nnwuma no Nsaanodwuma, dɔ. air condition, mechanic, Biara, adeɛ biara. A wo deɛ wote hɔ na wonni boafoɔ. Ɔmfrɛ wo kɛkɛ. Frɛ me. Kɛkɛ. Frɛ me. Ɔmfrɛ Doctor Like kɛkɛ. Frɛ me kɛkɛ. Na memfa wo nkɔto adwuma mu free. Ei! Na daakye wo so yɛ yie a, afoforɔ a ɔno nso te fie a wɔnnya adwuma nyɛ no, na wo so aboa no. Na Akwasi, saa vision hwan na ɛde maa wo? Eh, Papa Hyew, nti na meka kyerɛ wo sɛ magyina street da. Yɛwie a yɛbɛkyerɛkyerɛ street life. Okay. Ɛkwan a yɛka, yɛ, yɛaka street but obi wɔ hɔ a ɔnte street no ase. Oh, okay. Wohu sɛ nnɛ yɛka street, street, street. Wohwɛ musician bi a, obi wɔ hɔ a ɔse me deɛ meyɛ street, meyɛ sei, meyɛ sei. But yɛaka street aka aka aka, yɛnte street ankasa ase. Okay. But me a me nua company wɔ ha yi deɛ, onim street. Ɛnɛ, Sane sɛ wakɔ street mu pɛn. Enti abusuafoɔ, me nkyɛn ho no yɛbɛpɛnsɛmpɛnsɛm me bere no nti. Yeah. Na yɛahu kwan a street life esi teɛ. Okay. Obi wɔ street na sɛ ɔwɔ hɔ a, yɛde ataage street foɔ sɛ wɔn yɛ akorɔmfoɔ, Yeah. wɔn yɛ sei. But obi wɔ street paa a ɔka Nyame asɛm. Oh, okay. Osuro Awurade. Wo na wokyerɛ ade no. Me na meka kyerɛ wo, osuro bɔne. But once a yɛde din bɔne ataage street no deɛ, na yɛde no ayɛ dɛn? Akɔka ho. Ɛna ɛwɔ obi wɔ hɔ nso a, efie no bi, baabi a ɔmaame bɛda koraa no, ɛyɛ den. Enti ɔno nso sɔre a, street no ɔkɔgyina so ara a, ɔbɛtumi anya obi mantwoa anaa obi keesu anim ayɛ dɛn? Ada. Ɛna ɛwɔ obi wɔ hɔ a, ɔnni hwɛsofoɔ anaa ɔnni obiara nti no, ɔkɔsra hɔ a, na ɔno nso de ne ho akɔbɔ nipa bɔnfoɔ bi, sɛbe. na afei wɔne no. Nti obi wɔ street hɔ a, nyɛ n'adwene ne sɛ ɔbɛyɛ. But onya nipa bi touch n'adwene no anaa onya adwuma bi sua a, ɛbɛma no atwe ne ho. Akwasi, nyame nyame nhyira wo paa. Eti eti ɛ ɛ ɛ o ma company akyerɛ street ala. Company. Ɛsɛ ɔno so yɛ ɔnsa ano adwuma no bia. Ne nsa ano adwuma no bi. Ayi Akwasi, nyame nhyira wo. Na wonim sɛ ɛ ɛnura ɛnura na mehu sɛ Sɛ nkura a waboa wɔn wɔ Ghana ha no, wɔn boro bɛyɛ 400. Ɛnyɛ wɔn a maboa wɔn nko, ɛnyɛ wɔn na etwa sini no. Nyɛ wɔn na etwa sini no. Dabi dabi dabi, wɔn a sɛ program wei no yɛ yɛ nyɛ nɛ. Yeah. But Awurade adom ɛna Njari TV asom. Asom. Sɛ bra na ɛbɛyɛ no ha. Yeah. Na Njari TV wɔn wɔ ɛɛ hahan ne nneɛma a wɔn yɛ. Yes. A ɔno nso asɔ m'asene. Ɔsɔ ɔyɛ ɔyɛ sponsor. Ɔyɛ me sponsor a mekɔfa obi ba sɛsi a na nipa nso bɛsua adwuma obi wɔ ɔkɔ fitting a yɛbɛtotɔ tools, spanner ɛne ade ɛde ama no. Maame yi ɛna asɔ me mu. Ma maame maame na ɔyɛ ha ha ahabannuro no. Ahabannuro no. Ɔsɛ ɔbɛsɔ asene. Ɔno na sɛ ɔbɛsɔ m'asene. Oh! Nyame nhyira no. Na sɛ ma maame no nso no ɛ ɛ menim sɛ ɔno nso sɛ Ghana ha paa deɛ sɛ yɛka sɛ yɛmfa ahaban nsa yareɛ a ɔna ɛyɛ number one. Na bible se yɛnni aduaba no ne yɛmfa mu ahahae nsa yareɛ. Saa. Woahu sɛ abibifoɔ sometimes yɛapo yɛn nhahae no ase. Saa saa saa. Ɛna yɛakɔfa aborɔfo duro, kwasi kɔkɔɔ aduro. Yeah. But ɛduru berɛ bi a deɛ ahaban tumi yɛ no. Woanhwɛ yie a wonhu. Ɛyɛ nokorɛ, ɛyɛ nokorɛ paa. Akwasi Nyame nhyira wo. Enti wo deɛ, deɛ ɛhia sɛ frɛ number no kɛkɛ. Frɛ number no a ɛgu screen no so no. Sɛ wowɔ aburokyire Sɛ na wowɔ wopɛ sɛ aburokyire. wopɛ sɛ wobɛboa eh, Akabenezer, ɔno ara Good. n'ahoɔden, ɔno nko ahoɔden ntumi. Good. Enti sɛ wo wo nso wa Nyame ama wo biribi sɛdeɛ Angelic Lady maame yi Nyame ahyɛ ahyɛ Angelic ɔne ne Lady. kunu ɔne Saa. ɔne ne kunu Nyame aboa wɔn sɛ mommoa wo yi. Saa. Sɛ wo nso a wo nso wowɔ abɔnten Ghana ha eh, baabi a wohwɛ yɛn Anaasɛ wowɔ aburokyire na wopɛ sɛ woboa Dɔkta Lucky nso no, wo deɛ frɛ nɔmba no. Frɛ nɔmba Baabi a no. ɔwɔ biara, Dɔkta Lucky bɛba wo nkyɛn. Sɛ sika na wopɛ sɛ ɔde boa no, sɛ ebia w'ankasa wowɔ adwuma bi na wopɛ sɛ ɔde ne nkora no bi brɛ wo, Saa. sɛdeɛ mmoa a so bɛfa so aboa no biara no, wo deɛ fa nɔmba no. Na wose na wose company bɛkyerɛ street street. Ɛɛ company, wei deɛ Wadaroma, yɛka street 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 a, obi wɔ hɔ a wɔnte street ase. Kafra, wo deɛ woakɔ mu bi Oh, street deɛ. ɛna woapue. Yɛka street street a, aseɛ ne sɛn? Street ni deɛ ɔn sɛ Okay, okay, obiara ne the way okay. ofeesi street ni si yɛ dɛ Ɛteɛ. ɛfa Aha. ɛna street ni so no sɛ wonnim kasadɛ na wommu adeɛ a wontumi nkɔ street ni so Ɛwɔ ghetto hɔ. ɛwɔ ghetto hɔ. Na mepakyɛw o, ghetto hɔ no yɛwɔ nhemfo anaa mpanyimfo a wɔn di ghetto Yɛwɔ no so a? otumfoɔ mu wɔ hɔ. Ei! Yɛwɔ yɛwɔ grades. Aha. Ɛdepɛnde nkurɔfoɔ a wokɔsi wɔn so. Aha. Sɛ wonnim kasa na wonnim kasade wɔ ghetto a kɔm bɛde wo. Okay, na Wo- ɛ- meba o, yɛsoma wo so a meba o, wobɛkɔ. nya abotere ne kyerɛkyerɛ mu yie. Wo nsɛm a woka na kyerɛ sɛ ghetto no yɛwɔ ahemfo nyinaa Yɛwɔ wɔ hɔ. ahemfo, yɛwɔ Yɛwɔ tumfoɔ, kyeame. yɛwɔ kyeame, yɛwɔ like sɛdeɛ yɛwɔ wo- wokɔ otumfoɔ fie a yɛwɔ ahennie no ahennie no different different no saa nso so na woba ghetto a yɛwɔ ahennie no different different. Wo humble ho a na ɛbɛkyerɛ ahennie a wobɛtumi ayɛ dɛn Ei! Adie. ajoin. Ɛwɔ ghetto hɔ. Ɛwɔ ghetto hɔ. Abusuafoɔ, ɛnɛ nsɛm a yɛbɛkyerɛkyerɛ mo ghetto emu nsɛm ɛne yɛbɛkyerɛkyerɛ mo no. Company deɛ ɔka nyinaa no ɛyɛ nokorɛ, ma practice bi da, menim ne nyinaa. Mpanyin se yɛwɔ panyin a ɔwɔ wura mu ɛne ɔwɔ panyin a ɔwɔ fie, nti no ɛyɛ nokorɛ. Na ɛɛ company, wɔ ɛkwan bɛɛ so na afa so akɔ wura saa street? Ɛkwan a me mede wura ghetto no yɛ na me sɔ weɛ na me maame nni bi, me papa nni bi. Okay. Ba na me papa yɛ side no ne mma no yɛ dɔɔso. Na yɛn nyinaa so wɔdidi yɛn nyinaa kɔ school. School no so nyɛ everyday na wɔn yɛ sika so yɛ Eti dɛ. wo wo kɔ school kakra? Me kɔ school. A wote borɔfo? Ɛɛ me te borɔfo class 5 borɔfo na me te. Na kyerɛ sɛ PG. PG yeah. So abi abi you go speak PG. Yeah abi ah PG there PG be my best friend PG be my nigga wey I dey roll it. Kai! Na kyerɛ sɛ ɛyɛ street di o. Ɛyɛ street PG. So wate aseɛ. Okay. Nti mehwɛ the way a na asɛ yɛn nyinaa wɔ school mu papa no so yɛn nyinaa depend wɔ papa no so no. Okay. Ɛna wɔ school no so no nyɛ sɛ ebi a wokɔ ɛmmoa ɛbɛboa ba nyɛ obiara so na school yɛ dɛn. Okay. Ɛgye no. Okay. Nti mehwɛ the way a nneɛma ɛkɔ na metumi sɛ daabi ɛsɛ mebu sim. Mebu sim a mesii street Mɛba o, no so no. wobu asi he? Ɛhe na Mebu wobu sii asi? main road no so. Street no so. Street no so. Mebu sii so no. Street a car fa so yi anaasɛ? Na ɔn sɛ street no deɛ yɛwɔ highway street wɔ hɔ. Okay. Ɛhɔ no na abɛfa so ɔte sɛ wagye nsamu. Okay, ɛne ɛwɔ low high street. Yɛwɔ low high street. Ɛno no yɛ dabala dabala. Ɛno no wopɛ bɔɔ so a wobɛhyɛ n'ase a wobɛ hambo ho a wobɛnya kobo kobo ayɛ dɛn ako ano. Okay, yɛmfiri baabi a wobaeɛ no. Aha. Yeah, nti baabi a mewɔ no, nea ɛma mebu sim yɛ me chop money, madidiem ne kwan a mɛfa so a survive na mu ɔden. Okay. Nti ɛna ɛma mede kɔɔ street no so. Okay. Street nso mekɔɔ so na akyerɛ me sɛ sɛ me humble me ho na sɛ mebrɛ me ho ase na yɛsoma me na sɛ mɛkɔ a wonni problem. Okay. Wo deɛ ne sɛ yɛasoma no akɔ aba. Bɔs meka kyei na wodi mika wafa. Bɔs mekeke nso ngye nsɛm a na watu mika akɔtɔ aba. Ɛna ɛma metumi ne mpanyinfoɔ no nya link-up bi a yɛtumi hu sɛ mebu adeɛ, Okay. me respect. Nti sɛ panyin no rekɔ baabi a ɛyɛ easy sɛ ɔbɛka sɛ pɛsɛ na ɛnyɛ den yɛnkɔ. So onim sɛ wohu biribi a wonka. Yɛma wo biribi sɛ fa to yie a illegal no wode bɛhyɛ yie. So wate ase wɔfa? Nti wɔfa street no so deɛ wonya busim a ɛyɛ nneɛma bebree. Sɛ wo humble wo ho a ɛna sɛbi sɛbi wobɛkɔ akɔ join yɛ anemfoɔ no. Wobɛfa na yɛ sa wo. Okay. Dwulo Yɛ yɛ anomfoɔ no dwulo no ah so dwulo yi. ɛhɛn no no wo yɛ soma wo a wonkɔ. Wo so a w'anum kasa nyɛ dɛ. Okay. Nso wo sɔre a na wopɛ pass. Nti me me pass na memfa mmɛba ho. Dabi dabi. Dabi mesoma na wonkɔ a wonnya me pass nye. Na company ei. Ɔfa. Seesei no, nti wowɔ street no hɔ no, a day na wotumi nya bɛyɛ sɛn? A Na day. sɛn na na wo make? A day sɛ wonyɛ akora bɔne na wobu adeɛ a, woannya akora na anya wo hundred cedi anaa wo 50. Ɛsɛ mpanyinfoɔ no a ɛwɔ ghetto hɔ no ara na ɛde ma wo. Ɛde bɛma wo. Na wokɔɔ no, wɔn ampam wo sɛ kɔ sukuu na wosua? Ebi wɔn sɛ edipɛnde nkurɔfoɔ a wokɔsi wɔn nsam. Okay. Ɛna baabi a mesɔlee wɔ no, ɛnyɛ me nko ara na menkɔ sukuu. Okay. Nkwadaa bebree no ara te ahwɛ mu. Okay. A mo na wɔn ate ahwɛ mu nyɛ sɛ sika no bi da hɔ. Ebi nna hɔ. Okay. Nti kwan a ɔno nso bɛfa so asurvive sɛ ɔbɛ ɔbɛhyɛ bɔɔso bi ase ɔbɛsom bɔɔso no sɛ ne godfather. Okay. Na bɔɔso no na ɛdidie nti bɔɔso no gya ba ne ho a na bɔɔso no nipa papa ɔno ade wobɛtu school mu na ɔyɛ invest wɔ mu kɔpem sɛ wobɛ fuck up ansa na wayi ne nsa ayɛ dɛn afiri wo so. Ɛna na ɛgye wɔ street no so. Nti ade papa bi wɔ street anaa sɛ street. Ade papa wɔ street but ɛdependi the way a wobɛ approach street no. Sɛ ɔde nkora bɔne ba a, street no bɛkyerɛ wo badness. Sɛ wode akora pa ba a, street no bɛkyerɛ wo sɛ sɛ wobrɛ wo ho ase wɔ street no so a, ɛwhite wo wɔ mpanyimfoɔ bebree a wohu wɔn na wote sɛ oh panyin wei na ɔfiri trenches na ɔnni hwee but ɛnnɛ no ɔwɔ companies, ɔwɔ fie akɛseɛ mu. Nti ɛma wohu sɛ Ɛnyɛ smoking no anaasɛ ɛnyɛ gigigigi akata nsɛm ne auto nsɛm na ɛbɛkyerɛ sɛ wɔ street no so. Street no so yɛ the way a wobɛfa nyansa hu the way a wobɛkasa, ahu the way a wo ne nipa bɛyɛ dɛn, ɛbɛ mingle. Nipa no mmu wo a, ɛmmu no. But ɛbu nipa, but ɛnsuro nipa. Ɔhu the way a ɔfa street no ɛsi te. Street no ɔfa is too dangerous. Okay, okay. Street no so ɛdɛ dodo, ɛdɛ. Okay, okay, okay. Abusuafoɔ, nsɛm na yɛreka no, Ɛho hia pa. Obiara nni hɔ a pɔpɔhyew mɛnsa di ne fie. Ɛdi ne fie. Me ne wo kasa yi, ebi wɔ obi fie a saa bere akwadaa no agye nsɛmo. Agye nsɛmo. A kyerɛ sɛ ɔntumi nyɛ hwee. Na street no nyɛ nipa nyinaa na etumi kɔ saa ba fie. Wokɔ tumi wotumi kɔ wu hɔ. Ɛɛ sɛ no na company ka sɛ edipɛndi how a. Edipɛndi the way a wo approach street no. Sɛ wodi adamfo akyi ɛkɔtwe sɛbisɛbi wokɔtwe coke a, coke nyɛ sɛ w'adamfo everyday ɔna ɛbɛtɔ ama wo. First day ni deɛ ɔna tɔɔɛ ɛna mo twee bɛnya fa wo wie a waa na wode wo sika bɛkɔ akɔyɛ dɛn bɛkɔ Ah, akɔtɔ nti na sɛ atwe. wokɔ a na wotwe bia. Wotwe bia sɛ first day ni deɛ mekura de no aka me mpaase wo brɛ wo ho ase a mɛpaase wo ae but second day no nkyerɛ sɛ mesan bɛtɔ apaase wo wonyɛ adwuma ngu mmɔtɔm ɛna street nso yɛntua obi ka bosome na everyday no wabɛnya atwe ayɛ dɛn apaase wo. Na street no so wode sekan hyɛ wo ho da? Oh agya ɔfa woapɔn nipa adwo so no Ana ɔfa me die nkurɔfoɔ anim kɔyɛ allegation. Na ɛno na ade hyɛ wo ho yɛ dɛn? Mede hyɛ mo because ɔn sɛ yɛwɔ allegation bi wɔ ha a senior man foɔ no wɔ akyire. Wo na ɛsɛ wokɔ Kenya ntɔkwa no. Sɛ ɔmo kɔ Kenya ntɔkwa no a ɛbɛkɔ akɔyɛ sɛ asɛ ɔmo ahyɛ da na ɔmo yɛ. But wo akora no kɔ Kenya na akɔyɛ sɛ asɛ akora no nam ne baabi na wo panyin no wabɛyɛ dɛn wabɛka no. But na wo ho bɔn wɔ mpanyinfoɔ no anim. Ba wo nim. Ba wo a wo nim king ni deɛ wo nim king no. Hmm. Akwasi, like, am sɛ ade a wɔde ba Kumasi ne Ghana yi, am sɛ o o bie nkɔfoɔ ani paa o. Because deɛ company kan asɛ, n sɛ ma yɛ din. Because kyɛ sɛ street no yɛn nkɔ ne saa kwa o. Dabi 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 dabi. Sɛ biribi ampusu a, ɛno nti na sɛ sɛ wo se sɛ obi wɔ hɔ na ɔhwɛ o sisi yi, na ɔmpɛ sɛ ɔbɛkɔ saa street no mu a, ɔno deɛ ɔmfrɛ o. Na boa no. Na kɔkɔhyew adeɛ ɛma saa ade no ba yɛ mawie sukuu menya adwuma nyɛ mete fie ebi anka menya adwuma a mesua but abusua no ni bi na me nenam hɔ na mehwɛ na mekɔ street a bɛtumi ayɛ one or two mmienu bi ayɛ twa te sa ɛna street no a wokɔ no wobɛtumi akɔto korɔmfoɔ nipa bɔne ni nipa papa nti saa nkurɔfoɔ no ɛte hɔ no depende wo suban deɛ ɔde wo ho kɔbɔ no no Eti na mpɛ sɛ mbisa company sɛ woyɛ saa deɛ no nyinaa na nim sɛ wowɔ talent. Mhm. Ɔfa na menim sɛ mewɔ talent pa nti na nkurɔfoɔ a memenge wɔ duna memenge nkurɔfoɔ a anytime bia mehyia no mu sɛ ei nipa asɛm esi obi asuro no na ma rush wo na mama sɛ oh bɔsu sei ne sei na metumi yɛ o bɔsu ma me chance a mɛtumi approve saa nneɛma no ayɛ dɛn akyerɛ ɔde yaro baka the problem kɛyɛ ɔna ayɛ busy na link up nka nti hɔ no me relaxe ma wo nti memeyɛ obi a Street no so a na mewɔ beginning no a na madwa ma plan ahead. Okay. Mankɔ sɛ fine no ɛne highness no na ɛyɛ me dɛ. Na me mege nkurɔfoɔ a sɛ bio wonam baabi kɔ na nipa no te ne din a ɛyɛ den sɛ ɔbɛyɛ wo biribi. Sɛ nim sɛ nipa asɛm asi wei ɔyɛ terror. Yɛmfa ne yɛn nsa nka ne ba. Nti ɛsɛ wodi agorɔ kɔ baabi a ɛbɛboa wo. Na sɛ woandi agorɔ ankɔ baabi a ɛbɛboa na sɛ wo fine no na ɛyɛ wo dɛ a, w'ani so bɛba ho. Wobɛhu sɛ nipa no a na ɔno na ɛkyerɛ wo sɛdeɛ yɛtwa adeɛ no, na ɔte bɛnsi mu, na wo no, ɛsɛ wotɔn. Taaba. Mepakyɛw sese wafiri hɔ koraa. Oh ɛsɛ deɛ street no yɛfiri yɛwɔ street no so ba yɛnni street no akadeɛ bi a na yɛde ɛbɔ street no ɛkyerɛ sɛ wonyɛ ɛsɛ street no ma bɛsi normal highway no so. Nti yɛwɔ yɛwɔ nkurɔfoɔ bi a wɔn nso wɔ street no so anaa ghetto hɔ a wɔrepɛ adwuma asua. Oh ɔfa bebree. Ebi ebi awie school. Be bebree ba wɔn sɛ the way ɔbɛ approach nipa no ohun the way a ɔnyɛ. Obi wɔ hɔ a, owie sukuu no, ho adwendwen, ka a wabɔ a onim sɛ ka a ɔbɔe no, sɛ bio nka ɔde agyae toɔ koraa na ɔde kɔ adwuma mu a, nka ebia by this time obenya biribi ayɛ dɛn afiri mu. But ɛnam ɛno ho adwendwen, ɔde ayɛ taabasɛm. Abusuafoɔ, pɔpɔhyew yɛ berɛ no nti no, yɛ na mekaa mo sɛ Gunshot ɔwɔ fie ha, ɔno nso yɛ street boy a ɔno nso so ɛnɛ ɔsom Nyame paa. ɔno nso ɛyɛ kurofo boy. Me me before sɛ gunshot bɛba no. Yeah. Mepɛ sɛ obisa ayi ɛ company sɛ ɛ ɛ ɛ wo na ɔkɔ hɔ kɔfa ne sɛ ɔne ne bɛyɛ adwuma because street yɛ na yɛ suro ɔmo yɛ a yɛnyɛ street boys no yɛ suro ɔmo because obi ne sɛ wei ɔbɛyɛ korɔmfoɔ obi ɔno wii deɛ obi a ɔbɛtwitwa ɔse kan deɛ ɛyɛ dɛn na wɔn nso hu sɛ company anaa. Me me hu company me hu company ɛkɔ almost bɛyɛ 27 years. 27 years. Yeah na osua yi wɔyɛ ketekete. Ohun company na ɔno wɔ 27 years. Na ɔwɔ 27. 27 years ata no wɔnya 20 years kora na. Na deɛ teɛ ne sɛ me hu company no na osua adwuma mm. na ɔyɛ moto. Oh, okay. Na moto no obetumi akɔhyɛ base saa bi abɛɛ one month na ɔmɛyɛ moto no. Ah. Enti mitumi hu no na ɔte moto no so na wasɔre agyina so na wee na sɛ ah na akwadaa ketewa wei ne tɛ ne akɔ obetumi atwa sini o because deɛ wɔyɛ no deɛ wei wodi ne twa sini a eti saa me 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 kɔɔ ne nkyɛn no na ɔno nso nim me dada na ɔsɛ ah sini ama ara sini ne ya ɛnam sɛ te sɛ ɛnam sɛ wowɔ ghetto branch bɛɛ na awo ɛna nso wɔ no ɔ ghetto ayi ɛɛ. o tinka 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 bɛ hɔ na tinka ɛhɔ na mi bɔ ɛhɔ na mi bɔ ɔno ne branch no ɛhɔ na mi bɔ ɛnti branches no wɔ hɔ ɛɛ ɔ branches bebree ɛnti tinka fɔ no nyinaa so tinka fɔ no nyinaa ba ɔbɛboa mo obiara kyɛ sɛ deɛ ɔayɛ n'adwene sɛ ɔmpɛ adwuma sua nti wei no mehu no no deɛ no ɔyɛ nam sɛ ah bra yɛmfa wo ntwa sini bɛfa wate na ɔsɛ wate Na yɛhyɛɛ aseɛ de no twitwaa sini, na na Mama Grant nso soo ne mu boaa no ara. Na akwadaa no talent a na ɛkura no no, na wonim adeɛ baako, mhm. sɛ woboa obi a ɔyɛ ghetto boy anaa ofiri street na woantɔ ankɔ so ammoa no a, otumi saa ɛkɔ ɛkɔ ɛsoese kɔ mm, because ghetto hɔ ɛyɛ na wɔn frɛfrɛ no wɔn frɛfrɛ no ɔho. Sɛ frɛ honhom ayɛ sɛ spirit wodwane na ɔsɛ twe wo wuram na ɔtwe wuram ɔho eti company saa gye nsɛm kɔe na meka baabi a memaa wei kɔ akra atom mhm. yɛnea nana atom baabi a obiara mekyerɛ wo na ɔyɛ musician nti wɔtwa anwom bi a ne yɛfrɛ no yɛwɔ kurom yɛwɔ kurom rastafoɔ wɔ kurom wei si nti wɔbɛhuu me sɛ nka Kumasi deɛ no yɛn promotu nti me so megye de kokɔɔ FM station me mmoa biara meyɛ maa no mede boa no nti no na ɔse ɔpɛ ntiantiafoɔ ama wɔn akɔyɛ yɛ horrorfoɔ wɔ kurom ɛna mepɛ bi maa no nti meyɛ nam sɛ oh mewɔ company wɔ ha wɔyɛ good na ɔse dabi dabi wei deɛ wɔmpɛ nam se ɔmfa menyɛ no hwee mede ne nti Wɔn a kɔɔeɛ nyinaa wɔn gye wɔn sika baa wei deɛ mede ne yɛ ntosoɔ mm. ɛna mesɛ mede no akyɛ no ɔmfa no nkɔ na mmienum ne kure no akwadaa yi kɔ ɛbɔ ɛno nso yɛ adeɛ wɔpagya akwadaa no ma akyire mehu wei no na ɔne saa akɔdeɛ mu twitwa videos na ɔne wei mu twitwa nam sɛ ah awurade me vision na mepɛ no abam mahu bla yi biem spirit na fɛ no asa akɔhyɛ eti meyɛ sɛ mentɔ memfie ne biem enti mete hɔ ara na awurade nkonko kasa kyerɛ me sɛ daabi na adwuma no a woyɛɛ no Adwumayɛsini nni akatua, saa kɔfa no. Ɛna Agya Nyame adom a yɛsaa kɔfaa no a, ɔno nso aba abɛwura mu a ɔyɛ adwuma no ara. Enti sɛ obi wɔ street anaa wɔ ghetto na ɔyɛ akwadaa bɔne te sɛ wei a, wahu sɛ ah, na wei koraa Mohammed koraa atumi abɛyɛ deɛ a, Wabɛyɛ star deɛ a. ɛnna me nso mɛyɛ. Yɛwɔ obi wɔ hɔ a ɔno ɔpɛ sɛ ɔsua adwuma, ɛnyɛ acting. Okay, yeah. Yɛ obi wɔ hɔ a ɔpɛ sɛ ɔkɔ sukuu, ɛnyɛ acting. Okay. Ne nyinaa. Woboa. Meboa. Na nipa no ɔsɔ m'asene kɛse paa yɛ Shatta Wale. Shatta Wale. Yeah. Oh, okay. Yeah, Shatta Wale. Yeah, mo Shatta Wale. Meka asɛm underground Hey! akyerɛ wo. Shatta Wale. Aye.